meko ba ko Ghana bama won mutumi krata sa enioma hodo a atwe enwo hye be tese yensu ekwa ebretuo ne yensase no won betumi ahwasa ne be na mu bampo ebetumi agena ne naso sa kwaba no se enmeko hodo ye wo ma Ghana mu anase Ghana ni mapa biada ya oye omamba pa ye wose woye na sade sa kwaba se nipa no achia no ne be ha o mayi yensu ekwa ebretuo na afenso kura ye mframa ye homie no asa no awokwan bi so a Environmental Protection Agency EPA panyufo nko a ana Ghana ban ama won sa tumi krata no sa wo behwe na watumi abon ho ban na amayensa se yekwa ebretuo ana fe enioma wodo a atwe ye ho hia no atumi agena ne naso nanso enen kam ye se wotisi montenso a enioma ye hunu anya nioma aye papa kura ane na nsemu mpanyufo kukudam atitiru ne aninti wo mo twere ho krata adekoi ya na won mo twere se ye wo bibi wo ma Ghana mu a anka ewose Environmental Protection Agency for womo pani no mo de hwe se enmaku a atwa oma Ghana ho ahia no anya hwekura no bosome biada won mo dwumadi a won mo die ya ne titiru no efa ade ye ne nwura ho se ebesai woma Ghana environment ne o ma atwa ho ahia no womo tumidi mu amane bo ene wo da wo bo eba bese na o sa ne o ma nyina no ye jai sa asade no de ato ho na amenne ye monten so ye fi nsuoto na eyiri fa ye amagalam so ade ne ho ademu Ghana fo beka yi a ene chebi ana Ghana mampanyi ye Ro John Dramani Mahama agina simpie so kasa ye akire sa ene no plastic rubbers awodo pi no anu a ye kan se take away no a ye kota aduane ane atete agumu no enche kora wom de so beto so ya won mom ye om de wo Ghana o ya ye kokra de free nkrofa mama so de banyina no wo mo ba betwam woni nyina ne ye se emwa ma Ghana enioma atwe ho ahia no entumi enyina ye ese wo man environment no ebewie kire kura no na ensuo to a eyiri fa ye nam so nti wo so man ye hwekwan pa ye betumi de afa so no man nyoma atwe ho ahia no yetumi ekrakra ne ye na asɛm ye kwa umano so ne engineer Isaka amonkwata KWAKU enkomo we local government expert papa yi emre bi atwom ochro krata adekoma EPA mpanyimfo ananka wo hwe sasa asade asonko a won mogya to wono won betumi atu ho anamo ye amonkwata mu ajo SOMPA so nie mejo so mechia wotiefo nyina nwumre ye tiefo so je so dodo na ne mambo KODIE aka. Nyamene hene. Wadi yebo uprumu anumre yi a. Ayeboko. Na enenkomo a edapono so a. Wadaro ma waben awo mayi ya mamuo ne nkronkro mpuntuo ne hu nsensam wo no. Ane yepese yedi hu nkomo kakra ne nyina da ye EPA. Won mo dwuma ne won masade a ewose ye. Ane yetisi montenso ehu se nwura ye atwokie awo kwa mu nyasam keto ana no kura Ghana mampanyi na wode na no atomu bie ye hu se wonso tworo ho krata erekoma EPA won masade e wose won mo ye no won mu ntimi ndro ho ma me nka bisa honom ansa na question na me de ba kura no medinka bisa wadoro mo wonsam a wode koye ene ne na wo hwa ni mu no won mu tumi ye ma wo se na wo hwe no my inchechemu ye na ubia nti yenti ho ase ansa na ya bedru ho de wo mu se environment no ye de bia ye ka no mu nchiremu no simple se yen nipa daseni no ye betu se nyame yankasa awo nabode ni bi ni nsuo egu ho ti se po ti se lake num ne densu num ne adade ewo ho yi ye betu emframa ye humi ye betu nnua num ne adade ewo ho ye betu mepo ewo ho ene ye betu asase enso ye betu ewia ene bosome ese bibia otokasa ye fe no natural artifact eno ye betoi enti yen nipa daseni no ena ye di natural artifact no ye di create artificial artifact enti artificial artifact no ebini edan a yesiesi ho eno nipa na ye okay se wiemu hyen a enam soro nipa na ye
sheep enam nsuo so nipa na ye sa pen ye de tro nipa na ye atade a ye hyehyɛ eni nyina no ye use natural artifact no ene ye de create sa artificial ones na ye use ama boa yen wo ye development mu na amaman painful kushai ewo Rio de Janeiro enu mu say the rate ye use natural artifact no ede ye niama no say yamfa emrabi yamfa nimdie bi antotototo ho a ye beye no basa na enchirima ehun baba be kire won eninti na mpanyimfo hyiemu na ye di kreti EPA num ne environmental organizations bia ewo amaman nyina mu eninti no na abane say EPA ana ministry no environment and science no ne omo agencies ni nyina a EPA di omo anim kan no na ewo say ye hyehyɛ ne ye hwɛ say enyumadwuma bia na bia wotu ye bibia wo mamu ha no wo wasɛdeɛ sɛ wobɛyɛ ade a enko ha environment no enunti adwuma bia ye bia economic activity bia ye wo mamu ha nyina bia no ewo impact ewo environment ne so se brodo kra na wo se wo ton a ana wo ton brodo a ewo impact ewo environment ne so because ebishija ena fono no ayehye enti wo shija no eja no obekọ kupen wo hen so obekọ kutwa ewo nwuram eye bia ena ba abehye no enti ewo impact ewo ayi wadwuma na aye no so say fita ana mechanic ena wo ya adwuma ututu cars no ho niama na now se san dade na ewom no ene eho niama na enkoroniba na ewom no anyenye bia o ye ne den dirty oil a we free car mu no o ye ne den because untimi yi dirty oil na nhwie ngu form saa keke onso so o impact e environment no and economic activity bia ye wo asasi su ha ba bia no e bia wo impact na mum EPA for accidents o mbehwe se wo impact no eso ana so say bia within range bia ye betimi ala wo enunti na anyuma nkese a o mo be bie ti say hotels akese enyuma akese a ho be bia nti say wo bie filling station no enyuma akese no ye ma okoye impact assessment na o de ehun report aba na mpanyimfo ewo ho no ahwem afi o mani ahwem ne ahwe say enyuma na wo ba beye no yemfa ne say wo ba bebie hotel a wo be bia 150 bedroom ye be hwe say o hotel no ejanan bia na free ho no ekohe nkofo dware nsu a ekohe o laundry kra o ye no nsuo no ekohe saa niema we nyina no wose ye hwe ni ehu se on piano nyina ngu environment no anyhow on piano abonten chese ni nyina na wose ehu so be use generator wose ye hwe se generator no de eye dede ni bi ana se de wo adaka mu a enye dede o generator no so ne servicing memredru a kambe na o ye servicing no na ai enkofa wusie kumobi enko environment no afi ni ahwe se nwura kra o ye hotel ho no se ukura ne sen ni nyina no ye be jini nyina sakrata ni nyina ye wi a na afi bia no why the friend annual report now they are back akoma EPA for and the institutions the organizations say what Ghana hanyina I will say obia trimestral annual report
na yɛhwɛ sɛ enwura koraa na mo yɛ wɔ organization no mo kura ne sɛn conservation of energy sɛ fa sɛ light nsuo saa nneɛma no nyinaa no kwan bɛɛ so na mo fa so a mo de manage ma mo nkɔ sɛn no because sɛ wokɔ institution bi na ọmụ adua flowers wɔ hɔ ayɛ garden green grass wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ehu sɛ ọmụ water green grass no nti mmerɛ bɛn na water green grass no because ntumi ntwɛn ma ewia mmɔ dendenden na nkɔsa nsuo mfa nkogu green grass no so ɛno nti saa nneɛma wei nyinaa no yɛhyehyɛ under what we call environmental management system ɛno nti no sɛ obiara wɔ bia na yɛhwɛ sɛ enwura a moyɛ wɔ institution no mu no te sɛ wofa Ghana police say ya Ghana police headquarters ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ ɔmo manage environment no in terms of waste ɔmo yɛ ne sɛn ɔmo wɔ paper waste ɔmo wɔ food waste ɔmo wɔ other waste ɛno na yɛfrɛ no waste segregation ɛno nti no sɛ annual report no pa yebehu say plastic say organic waste say paper say yefre bibi municipal waste audit enti eno no brano no ni aye sa waste audit no ni ade ehu say institution we waste say no mo ye a comprising of food say because institution bia no omu generate waste. Now, but the system is very difficult for us to follow up. Here, who they will be here. So, the marketer, marketing, so I was saying, market management team. Our mobile say a waste of a purely, 80% in the bay organic waste. But they say because of plastic, plastic no so AGYEIWAA. A certain number of the waste. Now, you're right. So, you know, what can one know? Some you may ya bobo swing in ano, and they are the year Juma, and the important wire fees ano. They make the ideal situation. Okay. And intina oko broni kromwa, who say, and yama basa say, because I know Yashisha Bia. You bia no better on the report. Ube started impact assessment, you know, the annual report bia sector bia. And he say, ye got him and year. Ube say, it's about 60%, and Sana Bola Abba. Samian will be say free and a back button because Gatano, I was saying, in Sumqua and the firm. And to say, certain of my numina, ye jai assassin, sir, not the BI cheap prior, so near pra, na ye topsoil and everywhere. And you know, she is too few in comportions, that's so now the book a formula, letting the car, not a train, amiano, let a cuckoo button. Okay. And he periodically never says, Sakoti, let us say, system no, and yet pepe. Not just that you work across EPA, one more Juma, one more Yanaka Krameboa. Akabebre, and Yakaka. Okay. Akabebre. But Omumia, a bill also budget constraints as okay come and a being so almost sounds to me soon, but yeah, but think ideally, no, say. Omagini say Omobaji annual report of three institutions in Ghana, I mean, Awa, Omusabi Miaka. Now, money or Matanase, Niashe, na a carpenter Crano, Yanua Begin Como, near Cheryl Sanya, Obey Jumafa, fridge mechanic, and we have to obey fridge bed 300 of the good shop more. Now, who the other year? Now, in Suta, not to fear Kugu got him. Ubako TV shop, TV a good one. A do Okrana, say, yes, Antoine Reso war, need be TV crisis.
No, besides, say no, it is why day. Because Ompia Shanny them who, because we say at the Katu, and this is Abontimo, since you talk, not a picture, over to Pipia, Sana Kubu Kotan. Oh, yet Titire on my sa in the institutions are Cassia, Omu, Oko, if you be brave one cry, Omu Aki, Omu Jana Indiano. A connecting in the abeto gatem, and this is so to a more pump room, no master pump, no, not change at the insurance. Money and yellow castle. I was saying, yet me remove near stop Sanya money. Okay, and you Ramon Quate, what are many mamma for when we are mutu? Yet a son no, a mampanini casano, no wakasa anche, sa take away boss in Yano. Yebe bani afre wo mai mukura wo mo ye ene wo mo kra de bo ma Ghana emu wo ni se we no in the right direction na sababoa ye na efi ne so atie. Yes, and it's also in the right direction. Okay, Nemo as I say, yes, ye no ekwa enkopa huchire bibri ema esan say yatena wa na yen Ghana fona timemu fona ya say sene ye nyama titinu na oba be come marketer or the basket and or the come market na ebia o kaliko bag bia wapam na owo ni plastic bottles containers na o de cotton ni ama no the lazy kakra mpo aseso na ye fe fe enei o de nsadu o simi kodwem o ko ni sen o so sen e unim obeba no bibia wo robem enei ya hihye ne ama nyina ma apetachi krai ni ko top e wo robem so anti let say plastic no eya dienya sane de wo kan kire se anya ban nko asade enanya ipi nko asade yenso ye wasode wo se ye sa pepepe ipi omu nyama sese omu ye ena yan timamu fonso so yeso ye wo de sese ye usi ufie si wa yankase usi ufie ni si wa na no anu mu usi ufie ni si wa nsu efifie ni soro no eba no e wo say utimi harvest se one harvest a ye ne say akwesi menu entrance dan ni nsuo no onso se ne ya tiltre nchance no enti nsuo no guso a na edimrika na anti amanso de edimrika anti pokuya so de edimrika ni nyina kabo mu a na ma nsuo no atwe anwea no na de nam enti I will say etumi harvest in chance no nsuo na won chance ni su nyina adan bia so esi ho no I will say se wanye concrete wani mu a I will say ubia green grass eno na ebema enti uba hu se ko grass na erosion di encouraging dining nyina hange ho echanse obiara sori anu atwe praye de esi asase no so opra odi ne huni but no nim se oyi topsoil no a nsuo na efi soro no obiara de ebegu ho na edimrika ego no na atwe anwea no nti na de bia no atwe foundation no ebedu 10 years no betina ho abon se foundation no esensensoro wa hia na dan no kra no adwiregu akumnipa enti yanzu ye wo ya sede sese ye yo ye jawa mu akokora no sese de na e wo se ye sansa de na nya se ye wie kwa be so ne ye be fa ye be kura no na sa ye se se de makika ne sei no na ye de tumi ne kakra so hye assemblies ne nsa enti e wo sa assemblies no so na omonso ehwe se empatem na ye de ahye omonsa no obia ye ade a have effect on the environment the very reverse okay the material and it is a economic activity eco dan insuo baby insuo namu a I was say ma we free ho e say insuo kwan no eni kwan say bibia impede insuo no because impede and it say ade bia be block insuo ne be si insuo no kwan because insuo no besina ko
na udi wo activity bi esi nsuo no kwan a ebepe bebi ebefa ekope bebi ebefa nso a na ekose niama enti yen ankrankra na timamufo no yeso ye wo asede ansana institutions no nso wo ma asede ansana ban nso wo na asede yo engineer me no wase se waje bre na wachocho nsem wati se mu de akye amen ndasipa awusia wa engineer Isaka Monkote ni na kasa yere na yensan kwa oma no so ai na ya ne yewra Frederick Kwesi Frimpong enkodi enkomo wa environmental scientist opanye kasa mu ajo yo Kwesi Frimpong tenka ma ajo Matunga mama ni jo so mo na apomu ye Mpacho baby na line ni munye clear afede ye wotem nka yi Matunga kaka kakra de na enye fa wetu mam ne enkoye nim yo awuso ye hosa yensa abaka Yewra Frederick Kwesi Frimpong awa homa no so wa environmental scientist na ye ne no adi nkomo ni nyina da afa no oman no neoma a atwe ye ho ahia sa ye betumi adi ninie na yeye eno nana engineer Isaka Monkote ebo amane se sia no hwemu a obi awa sudi a ewo so die EPF won ma sudie ave Ghana fo no wankasa won ma sudie na assemblies no ewo se won so ye won ma fam die Yewra Frederick Madroy ya na afede ye wo ho we de ye pa ye di nkomo na wodi abepie mu a wo se ye frɛ wo na ye bisa won samsansa ba no enyoma atwe ho ahia wabi mu yie pa wara maboa ye hunu ne say Environmental Protection Agency EPA wo na ba no nyoma atwe ho ahia eda won mabam na so na wote se monten so atitiru ni mbra nsuo tuto ye gata mu nyina ba bi anye ena no mampanyine se take away boss ni ade wo bebra e de free wo my Ghana mu ana Isaka Monkote engineer atro se wo bia wa sudi a ewo se ye die enti ya ne ya tena wa me ya ba bepem se wona ne ba ya adwene sa se wo man no ya tena sia ye hwe han ene ya beduru ba bia adui yo mame metia ona matia watiefo nyina yes sasem we ya na obi aka se ye ka the hen and the egg problem obi abetu aka se kosua na ye wo ne first o se akokọ so na ye wo the first o e debate wi ase nyina obi a etimi dina afan bia etimi kan de ope na no kware ni to some extent your choices are you making from the day of independence ebesin de no eno hu sunsan so ne nyina yenya eno de no kware to do edit sa your choices are you making you know yes sunsan so ne yenya yes your choices bia you make bia hu sunsan so ne yenya ye untimi enkodua banche na onkotu bayire ena untimi enkodua mankani na onkotwa onkoti koko mame enti no se ye nyina betimi agye atum se the choices are you making no eno na din sunsuanso a yenya ne ba na afi ye nyina timi aka bom enya collective solution a ye nyina edubetuna solve ye ho ye nyina di banku ni ofie ni akyekyere rubber ye di banku no rubber akyekyere ho ni esane fine convenient man na se ye nyina anwe ho se rubber ye da akyekyere banku yi si ye di banku ni wia ehina rubber ne ko amano ni nkuru ahoro bebree wo ho a omnim ade e fe no recycling enti ofie no wo containers be miensa se onya efi ye rubber wo container de tum onya efi e metal a container de tum na onya efi e paper e container de tum efise omahu se waste ade a ehun sunsuanso no bebree enti mutu anamo a ometumi a recycle niema ama omo environment ne niema ehun atom ene ya me no kese mami bisa hu se Ghana SOMPA FM recycle plants ahe ene ye wo ho ye si ye dan o ye build ye district o say ye build ye country o ye form political parties o edin o bisa hu se place ben and a wastage ewo ye niema ye nyina mu enti se ye nwi hu saa ensunsuan so ebenya ene ye nyen mami
Sanya na wa man ye wa kwa twa. Of course, yes. Enti we no ye baye ne se na ye sansa ade a ye de mfinhia be se aduosia enso ne akire adua na afifidia maye no ekwa be so ne ye be fa ye betimi asada ne mu ebio. Yo mama ekwan ahoro bebre wo ho. Ekwan ba ko ne se the reason I build the EPA, no, as I say, I go back to it. Near the functions of the EPA. Near money to an more a bit me Ghana, I found into my profile. And I'm only be education. And I'm only be tools and resources are a bit here, a bit me nipa at say waste say near crano. One crown say, and they are one in my name about so. And I'm only be so you say, yeah, school curriculum. Yes, they are free kindergarten, Ekosi University. No, I say nya components wo mu a be kire nipa say one fan of the day and say one crowd waste year so so the brewni say the be akora ni nyina no e won tirim say waste say ne ekora no yan kora ne say e dey assemble brain it is a political issue and so okay say e ba beto aba ne niema you have political party ni waste program any niema ejana na so it is a political issue so the be political parties no be nkoketi e wo omo programs mo a yebetimi compare the waste program the better many work say me support Omabani Mahama. President Mahama say or started a simple thing of banning certain rubber ebwan pa na so yenya na wastage ni properly nti as e won so be bre wa agriculture ma emrepamu no yenya daje an ke betimi achichirim okay so you use paper now you use a certain materials bia wo di go for my pro na bisa ho say rubber ne niam yi enti ne pro enti why environment in so many ways emrepamu no so bisa ye betimi akọ one by one na yetimi achichirim Obinakasa amanyosam ya wo de ba mu yayi ana me de ani wo hwie sa amanyosam kro ye nya no so na awiewie ye samu akoni adu ya ama ye da so te de atie si ye kase de amanyosam ba be wura amanyofo so abaye won mo de a Ebato amanyosam no ye betima in a way a negative and ye betima in a way a positive. Okay. Positive ni say ye nyina gina ho ne ahwe say you compare amanyoko A and B a omo position e wo waste money saying na ka ye nyina de no kwaya to yi ye hu say we die e papa sin we a na ye choose a you make the better choice. Okay. Emri bia no when you make an informed choice is the better choice. So enti amanyoko ndi omo nya hwe ye nipa na say hwe say ye choose no e beba beboa yen ana emoa e ho na problem ne wo. You Frederick, question from Paul Christ as we can encounter Suminia. Edasi. I was your way you Frederick, question from Pony and the Casa, you know, where environmental scientist, a bano, or my Ghana, and your my tray and wish your body munyansa penny moons and samoa, penny pair wapping ye pa, and your chest, a woman and chira hoto, a dear fa and your ma a tray and wish ya. What bite? Cassia bo anna or sugusua, which you last complimented a government. Ya stood pasting in the brush, ye dear chia senyas and ketwama, ye betana said don't sure no. Ye twa fa agunti aka wo ha we kura nyo hampo don hwere ba akọ ya mrai ane ye de baba tena se ne akenkan dia mawo me da me ho tew me ba kase bonka ye eto so for ya to hot bite Cassiano so at the amount na ensam no ya shanen so say a traffic SOMPA 106.5 FM ACCRA na ebu endenchi akwa for santimanta mo SOMPA 93.1 FM afei ayiko 100.9 so kramu ewo eye kumase wo
wodi wani kyeremu ewo sunyane a eye SOMPA 98.9 FM afen kranzafo asomo ewo SOMPA 90.7 Techimai eye SOMPA 106.1 FM ena doma so ti yenka SOMPA 101.3 FM Takra de SOMPA 103.3 FM ena Takwanso eye SOMPA 101.1 FM and some no Facebook live ni yetwagu wo eye SOMPA 106.5 FM Accra and na YouTube no eye SOMPA FM live what do I need chemo e wo decoder ne so a eye SOMPA FM www.sompolive.com so and some no ya bone beda makosane na kenka bi tie bi so efa free ho and then some no nto so ye de mamu no nia wo betie bi wo mu no ene se enkwada ya wonum etre BC no araho sem bi ato baako ama ye kasa wati na nanom ense adua mu nkyeremu wa na wo sansem kro no amu nso no ne ayatia ne se enipa maako edu prosifo ache won die ntia na National Communication Authority wama da krata apiedwa ama stations ahoto bi no ahonom a womo enso no egugem na sansam krona ho yeroma panyi John Dramani Mahama wadina no atomo bi di asem ena wose mampani anu odi atomo bi minority fo nso se we nyina ekenken kwa hwenim Ghana mampani Yero John Dramani Mahama Tresa Zoom Lion one contract na anyade a oberini doctor you are free here Tresa wo hwe ni mu kwan se bibi pa bi ebetimi every Nazareth aba eye hwefo ho ena wo hwe sa animu kwan abusiansam no ahodo bebre eka we no mo ho ena the three spectaculars yatena se ebepese nyina mu kama ede amawo yanuma beti enka ewakase mu no eyemme OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH ena fe AKOSUA AGYEIWAA KODIE BOATENG ena OHENEYERE mame ekua YEBOAA ASIAMA bronya abrewati afensem no emu entremu enie enuoda ena eye basic education certificate examination metre BEC so hwe no ehyase ewo oman Ghana mu hasenom na wodi wani ekyeremu ewo ewutu senya west mesimo ye no ewo emfifi mantamo arehusem bi efri ewo eba ni nyina da enisa wo tresa kwada baako a na ebraso so obetimi akwakwotwere sore ni bi no fofia ntoota na adware abamu ye kasa kwada no etina nanom ewo ense do ye toato ahoma na ye ne eye nnuabe makwaku adema abo enkomo esanse wono enebutu mpotam ho asemi sania etuamu nyina no nani nso ehu bi ama ensem no so fa no anso yade a na so ate binte no ye hwa kwan ye fa so ema akwada no etina nanom wonse do wayoba wayebema na dia pote ena ekoka no na eba ne sa krampo nso a eya sen ena enwomesua ho nsem no etimi affecting kwada ya wo mu ben no pa no ewo enso wetweremu ewusua yensanya nka kwaku adema yankwa kwaku hoti yanka madwe hello yenyina ye tie sompa awi abusia ye hwe kwaku hoti yanka hello aha kwaku wafidie no wutie yentwe ho firi ho na yente wonkan ye wadaroma hello otemenka afedie demu pa ye na apon ti sei oh twedi ampo kwa me basa ya adom ti me ho dem pa moni adwuma pa ene sompa nso a wode som ye ne yetiefo me da sei kwaku mayenkwe yenya ne tiyese awutu senya west importam akwada ba kwa na wose wotimi de ne ho dom nso hwetwere no yakasa watina nanom wonse do ede apoti ne siye yo meni aba meda wase ede wa be pie mu ewo eye awutu senya west infimfire mante mu ne fe ndra da ye de betu ja se ye nuanu nkoma no wo mo etro wo mo nso hwe eye BEC no ya de se ye kwapro ebo apro ehwe senia na dwumedie no esi ahyase esi efani senia nwomeni nyina ekoso pepepe na enede yi na echese amanebo a ifiri education directorate metre adesua aso ya ewo mensin mu ewo fifrimante mu ha no ekire mu se akwala ba ko a ni mfie no be dunum na oku school ewo senya breku abofrei ato anananom ewo nsedo a na ekire se aka beye ena 9 pe
na yakwakɔtwerɛ nsɔhwɛ no na ɛnyɛ asam ketewa bɛpem ene die awofoɔ no entimi embo yenkyiremu sɛnea ɛkɔba yɛ ne abɔfra no otimi ɛto nananom ɛwɔ nseɛ do ba ɔmu nkyiremu sɛ ɔkompleni sɛ ne ti ɛyɛ ne ya ne yam ɛyɛ ne ya nti na fe sɛ nana yare no ɛhyɛ ne ho no nti wɔn de kɔ ayaresa bia ɛmɛkyɛ sɛ abɔfra krampo no ne ho atɔ no ɔno ampo ne nante ne nan no ɛbɛ fie ma ɛkyerɛ sɛ adeɛ kyeyɛ na ɛyɛ sɛ ɔmo bɛhwɛ ya abɔfra no ewu adadan mu a utimi sɛ ɛyɛ arawusɛm yɛ papa na wɔn mu kyerɛ mu sɛ nti ɛbaa ne saa no ɛndrada yɛkɔ yɛ no kyerɛ sɛ skuulfoɔ no bebree ayɛ bosanbosan ne adeadeɛ bɛn mu yɛ nyɛ nim sɛ ebia na yɛ nsɔhwɛ na wɔn kyerɛ no obi hɔ a ohun pepa no so a ɔsɛ ne pɛ ne mma nti adeɛ kyeɛ na mmom ɛna yɛnya ne nteɛ sɛ na abranteɛ na abɔfra na wefiri mu no ɛkyerɛ sɛ ne nuanom ɛkɔkyerɛ nsɔhwɛ no ho bosanbosan ɛna kyerɛ sɛ ne classmate foɔ no ayɛ we enam so ema kyerɛ ukopie wɔ sanya breku a ne classmate for no more treasures and in fact nneɛma enkoyi emo na mmom no nea we so ade obetɔ de wa pass enu echi nso no bepie wɔ ha ɛyɛ ade sɛ maya mako 7 ɛna samida me no ka sɛ wo mo ma enufu ɛne ohyedi question 1 na kɔla no tie mu ngaa na kyerɛ sɛ wegyan akɔma na enufu na waba na we shedi question 2 na bola akwala ne tie mu nga na wakoma enufu abanti nkola mako 7 ena minu ka sei wo mo ema wo mo ma enufu ena mako 11 nso ena echese ebi wo ma metro paper no kra nya ne ntiese ebi mu da yansa bia wo mo nso wo mo yare mu oda ebi nso tutu kwan ne ade nti ubi sa ya na echese ara usemu a ye chiro ye start BC endo ada no abebe pie mu ewo ewutu sanya west eno no kwaku mayemfa wonsia akwada no no ya abema wo ho oya abema wenya mfie no dunum oh Sompa FM mate ka kire na wofo ne se sompa fo ye se ma wo mu yakọ why yo meni ama awusiafo yankasa yankratofo ya wotonkra efri mantamo ede emayen kwaku adema na arehosem a esi wa wutu senya wesmesimu akwada bako a BC sorry na wase nura da wodom na fefo na wotwe no nenan amada no waso no wadane ato a yese nyankopon so fa ne kra ensie na Abraham kokomo emfa emayen na ye to ansam ne so na ne ayate ne se wayakefo boy amane bi wan kire se wonu wa atwa so hwei ye fra bibi examination ma practice womo de womo practice ne correct womo asa no kra enso hwe mu wiamu ene woni aye na nipa mako edu ena mpanifo che se wan ache won na wan ache won nyina no invigilators no ehwa nkoda no so no emu nsia ye che won a mobile phone kitakita won no just wo mu twa ne picture no mo de amankrofo wa akire no wan solve no wan de ai answers no so e de asende won no wan de mankoda no wom ene ye so anji skill so anji skill ese wan ya na pani ya wono wone nsantrofo bon komo enne awie ya wano enada Ghana National Office edema waek ano your friend Dr. Mrs. Rosemond Wilson ena wo chiem se no kre se ne oma ye we ya ama hu ene ye ya oma chi mu edui eno kire se wo mo gbo adwuma pa wo mo ma ne nso ho wo mba yire bambo mu pampe kosi se woni ba wie na woni wie na woni wo mba chi won bia no emra no ene wa ko ahye entity for verse 9 and over and the latest on my twitter wo be from so no mo twa infoni so any infoni no mo dia to omo phone so no mo dia manu other invigilators say omo breaking out omo chichema nkola no omo ye solution no ema nkola no answer mo so for no teacher omo police for abusia ene ati ye Dr. Mrs. Rosemond Wilson wono ena waake office here wo Ghana ha sei no wada no ene wa kire ensemu e de akire yen no awusoya toa ansam no aso na National Communication Authority NCA mpanyimfo wo mo dekrata epiedwa basa wianum ho na wo mo bo amane sa enei asoya ye hwoma Ghana nkitawode wo nsam so ahye wan mo kete sa wo hwemu a Electronic Communications Regulations 2011 no wo hwe regulation 54 and 56 no a ye wo radio stations bi wo ma Ghana mu a wo mo de wo ma bo mi feature du kumpe sa wo mo de mrakora ba ye adwuma
ɛwɔ ma Ghana mu nam so nti no credo campaign sa stations no wɔn ma twe wɔn dwumadie asensɛn asase ni mu ba bɛda dwa sɛ wontumi TV ɛka ho ɛno akyi no kora po no Happy FM ane asase radio ne de ɛka ka ho wɔn nyinaa aka sa stations yi a yɛka ho asɛmi emu na wɔn mu kyerɛ mu sɛ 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 wohwɛ mu na obu akonta na wasa ne NCFo wɔn mo ɛkyerɛkyerɛ wɔn mo nsɛm sifa no a na sa stations ne makomako aduonu wɔtwe 28 stations ana wɔn de no kyɛ wɔn mo krata kita wɔn mo de yɛ adwuma no ayɛspy ana wɔn nyɛ wɔn adwene kora so wɔn kɔ renew anasa bibi ɛtesa ana wɔn nam kwati kwan so edi dwuma ɛwɔ ma Ghana mu adeɛ no nso tia wɔn man no yɛ hyehyɛyɛ ɛne yɛ mamra sɛ u station wɔn krata kita wɔ no ayɛspy na abɛkɔ so a ade ayɛ adwuma ɛwɔ ma Ghana emu afei wɔn kyerɛ mu sɛ yɛ wɔ bi mu nso kora mpo hɔ no mu a wɔn adeɛ no wɔn namra kwan so ɛna ɛde ayɛ adwuma yɛ ne nyinaa no ayɛ nhyehyɛyɛ a NCFo anam asoye show ma Ghana nkita wode wo nsanso wo de agu akwan mu na wo kyerɛ sɛ ebi mu won ma wo sɛ sika bi ni ade a wo so mu tuatua no saafo no nyinaa bu wo mani agu so ya won mu famra anya adwuma enti stations makomako aduosia mienu ya na wontumi de eka ho no wo mu atwe wo mu dwumade ade asensen ko sese enhyama pa abetumi agu akwan mu na akrata ye ba ye National Communications Authority NCA empanyimfo na won mu sahase e won kramantamu na won mo kyerɛ sɛ ɛbɛyɛnse na hɔ ama stations nkayi a ɛwɔ ma Ghana mu no wɔkyerɛ bi no wɔn matumi adi emra so na ɛwɔ nsɛmi wo ɛna yɛ Roger Dramani Mahama mampanyin wɔsɛ panyin ɛntena fie ɛmasefo ɛmfo na ɛtɔ da bi na asɛm soso ba yɛtwe nkonwa ɛyɛ mpanyin nim ɛna kɔkɔ akɔwie ɛno nti no NCFo wɔn dwumadie yi a wɔde no wɔkyerɛ sɛ ka ne kwan so no deɛ nanso ɛtɔ da bi a enipa nti ne yɛhyɛmra enti sɛ nipa no ho bɛkɔ ahoyehia mu wɔ saa mra no ho a ɛtɔ da bi a ne yɛtimi adom no wɔ kwan bi so ɛno nti wɔhyɛ ɛyɛ communication minister Sada Roma wɔne NCFo nto kɛsɛ na animu ya no wɔnom enka wɔn ho emom na kwan akrom bɛfa so ama sa stations bakomako bɛsɛ aduosia ne akyire ya yɛ kasa wɔbutu wɔnom so deɛ no wɔnhwɛ ensa ama wɔn dwumadie no entoa so na wɔma wɔnom brebi sɛbɛya bibia betimi akɔyɛ wɔn totoyɛ kwan so edu sa bladas wɔn anya bibia mfa ho deɛ a na ɛsɛ nye obi na kuma ntwi bosia ko ɛna pɛ na wie wo nti wɔde mi ti akɔgye akyerema na yɛwura mampayi John Dramani Mahama na sɛmi bɛtɔ dwa no anam so ama yɛwura ya wɔno ɛna asoyɛ no so nkita hodie so wɔtoa no wɔno so ɛde atodwa sampa panyi wɔ hɔ ne ya na akoa ɛnsene no akoa ɛnsene ne wura na sutie nso ɛyɛ ɛsena afɔrebɔnte no sɛ mampanyi dina no atomo bi dia ɛne na duasa 30 days wɔde ama sa stations na no nneɛma nkɔyɛ no wɔn fa ntoto nneɛma na duru hɔ na sɛ bi a wɔanyɛ ne sɛ deɛ sɛ ne fata deɛ a ɛne na deɛ sɛ no wɔde bɛsɛ na emra no atimi ayɛ adwuma. A few minutes ago, His Excellency John Dramani Mahama, the President, directed that the Ministry of Communications, Digital Technology and Innovation work with the regulator, the NCA, to allow all the affected radio stations some additional time to correct the identified breaches within a defined time frame. Those who fail to do so shall have their authorizations formally revoked under the law. In line with this directive from His Excellency the President, the Ministry and the NCA have granted a further 30-day grace period to all defaulting entities. Mr. Speaker, this is not the same as the arbitrary revocations and hefty fines imposed under the previous administration. As the current government, the Ministry has also been instructed to waive all the applicable fines that should have been applied to the defaulting entities. Mr. Speaker, since morning, I have received calls from colleagues on both sides of the aisle notifying me that some interests they may hold have been affected by the ongoing exercise. Dear honorable colleagues, we passed the laws and have a high bar set for ourselves as honorable members of this august house. We need to lead the way with exemplary conduct. As a ministry and regulator, we are status agnostic and will be fair to everyone irrespective of ethnic, religious, political or social affiliation. Oh my God, I get on with the SOA for ya would when each remo ever ningo pram Wojina musem na shebedwani e wom na shebedwam di ma de hye wowo wodi monyafo sam na te George e na yetie no yi na wakasa wie yepe e na mighty minority leader za na wofra no ho oni monyafo Alexander afanyama ken wasi we nyina we nya hwehwanimu a nya hwehwanimu aka hwan be yesa de we sei wo ka de esiso se mampani Mahama ya wakasa
ama Sam George mpo e de abegina mrachibedwam a wo ka no den ni ase mampani aye bibi a wo bro ne ho nsafo hene o se we nyina kenken kwa we nyina no e yadanko daadado e na mampani wone oman no e gro no sanse senke obeye bibi a anko ye ne ntem wontimi nka se wona bo Sam George anamo a wotu ye na wonim ho hwe nanso e ba ye ya enne ye ba ye nipa dodo na na ko social media so a manfo atwa bi bro ndisi aman no e na mampani aye fast aye sankofa akotwa U10 na se we nyina no emfo ye. Why should ACCRA be denying the opportunity to broadcast? Why will Wuntumi be denying opportunity? Why is Wuntumi suffering? What has Wuntumi done? Mr. Speaker, if we say we want to perfect our democracy, then we must be seen to be walking that talk towards perfecting our democracy. This business of it happened yesterday, so we must continue this vicious cycle. Mr. Speaker, it won't help any of us. Today, I will repeat what I've been saying since 7 January 2025, that this power of 187 is not permanent. We have seen 169 before, and we saw 137, 137. So let us all be guided and know that the power immediately you are given is like an ice block. It begins to melt. So one way na se to me every one sa shanen so se amri bi na nka ya ne ya majority for ebe wi ase no na 134 ena nei adane abeto mo nchen enti se wonya tumi no wankuramu yi a daachi bi no ebe free won sa onumnyamfo Alexander Afenyo Markin ne nsam no ebi no ana krota fra bankasie mu epiedwa chachofo panyo de mama mpanyene wona tena ye Dr. Callistus Mahama ana no wo kire mu se Ghana mampanyi Roger Dramani Mahama wasi ade a woyo nti ansamtroni ba kwa wo magane mu Manasi Azuri Awuni ne nsam ne krata bi otworoye na wore koma mampanyini epubu sumini mu a na wo sere mampanyini sasanka betumi azum Lion Ghana limited one more juma one more yeno sakoba se contract ni wupe ma ban sanso ni wo mo enkosensan bia mu kura sanse wo mo moa e wo ma Ghana mu titiriu ene won madwumefo a won ayi adwuma na wo kire se ene mampanyini tie na so pam ye pa ama ene Ghana ban atro se Zoom Lion Ghana limited wo mo contract no awu ya wone waye ensansensan contract biem e wo ma Ghana emu afei adwumefo na won mo ye adwuma na wo share Zoom Lion won mo ase nyina no Ghana ban bere se won mo ka wodo ye akakemu ni ade wo betumi adane akire ade ama won na se eno ncho so wo befa no afredi saa na eno kan wo bi amadwumade sonko ye die e wo sompa fidie mo ayato ne din for God and country dwumade so no Professor Kwabla Abochi wone maame baako a wono wa prapra e wo montenso se Zoom Lion dwumani Hana ofori atwetwe nkomo e wasemi mu asamana de ahawan chi ni bibia e buti ya papa ho di so no na ye president so ni bi e wo yo obi se ya jua na jua po atini e ti kwa ya kasi ya mari so what is ni kwa papa ku kwa juma o do mo ni se bi ku wo mo am le padi bi papa do si Ita ba na akwa ba sini ha vene pa ti se Zoom Lion pen ti tra se contract ma ni dia ba no mo di ka ta omo je tama no di ye ye tuma aye gusu ya kwa juma ta se akwa ba sini ya dia aya ti aha ye pa ti ya tra ba no mo o be ti ta bwa ya na eduma na ya pa kunu ta ma ye no da mo ma na ni ya ma mo tumo na huni pa Zoom Lion na no ni da kwa ndi ya juma ti akwa ba se aya asiti mo pa ma ye ne ka cho aba ani ti ko ni ka ata o ni ya ba ku ni ku pa e ko ni Arusia way Aya Hana ofori aniatenin king afe yenwe mwen said the Ghana Registered Nurses and Midwives Association if na watch ye twemu ebesi ebreya ye kasai ane wonnam ene ho apaso ya ye tutu ne sesere ne abasa na wode wani ekyeremu ewom na hyebedwamu a bedwakuo anase committee ya wonom ehwa pomode ho nsam so ene ne toto ya so ka no eya ade a wonom to nsafre eye wonom epanyifo sa womra na wontwe enkonwa nsie dwa na wontimi fa no ma no so nhwe se bibi papa bi ebetimi afrimu abasebe ya Ghana fo a
wo ho akwa ahuyehia mu ewo mpomde ho nsam so no wo betimi asa akwa adwuma akwaje wonom enkwade asi ho na ehyiamude no ekoso awieye no ena yewura Dr. Afriye ayi wo no ena ye panyipa ranking member ya woda bedwoko ya no woni nsentwerefo bonkomo ya SOMPA kasefo ne agina sebie asemo wo kan ya ne senhyamude ne sane esiko ye de wonum ani da kwan se enche empanyimfo ne kono ne won manfo kwotena se eka asuma sema wone wo mo ese ye ne de a bibi papa bi ebetimi afri Nazareth abasebe ya Ghana fo nso won ho bekọ awonyehia mu no won bekọ ya sabia na ese ni nyina no akọ wie ho wa bra nurse fo ene midwife wo sa akọ wonwuma so bim. All the stakeholders that we invited were here. We had very fruitful celebration at the nurses are going to have a session with their council, and we are hopeful for good news. It's no other news again. Thank you. I will see a nipa yatin and Kane a doctor a you were free. Committee ya umusha apomode so ewo eye mrashebedwemo no ene edom kuma no wankasamafoɔ ya wono so ewo hodema wonom na titire ni edema head committee no ankasa eye wa market wono so edena no etomu bi yentie adwumo da yete edefreni rano registered nurses and midwives association and say that we're very happy with our education, and the same thing goes to Ministry of Health, Ministry of Finance, their wages. We were all in to assist us, and of course my committee members, and we had very fruitful negotiations. We tried to understand each other. We have tried as much as possible to synchronize. Nina yeniye mua omunyina ehwe kwan se esumu asem ehia mudie ye ne ekoye ewo mrahebedwafo no bedwako ya wonom hwapomde so and Ghana Registered Nurses and Midwives Association wonom suso e council no ebetimi awie mu payama Ghana fo apomde ho nsem no SCP esitawa bra wosan akwakotoa onwuma so we apomde nkomo yenyina mu a na yenkwa asante achim north na ne ayatia afri asante achim north Municipal Health Directorate ekyerese yade ya atia si oman Ghana mu a ewo mu a na ba ku bi apie na ano na watwe mu mpo wasade ho amanebo eba ya se yenhwe ho ye na ye mo ho bra ye sanse eguso ya etretre gentre ha aye fe ne monkeypox na mom ewa mawa no aka na mpox na akọ anim no ba akọ atia sim ewa asante achim north eno nam so ema panimpa ya ono ewo disease control ewo asante achim north ho eye opani ibn Abdullah Mohammed one sanjofo abonkoma chese no kure sani SOMPA FM4 yete no no sa pepepe enete na wo kire mu sei nti eye ne kwe yara FM mpox ba du asante achim north no an anyumre no na wo freye ekase yare no ayi say yes ki na ediko lab yata no nyama ya start say ye webe ya yare no encha say hospital dia ewo ya bomu amanye aside that no your neighbors as a companies kubo asantachim center asantachim north na catch romu na say yare na ayi ni to hancho munya fi ye nyata omusi abetini anyebi yes yare no abetini azi ni kan ka o share statistics na yase ya nya afiya as much as 10% of common men na bitini ewu abusia mo de ba cha yen kakra eya fidie etoda na ho abu kakra na ye hwene ya hye ni nyina kama na mu mani ana wotie asemu a woka nyina no se ne SOMPA FM4 yete ye na ye ba won akache ebebusa won a na ye pese ye ginkyere mu de ma yetiefuo no sa pepepe na tie nanso woni guso ya wo bo ho bra se ne ye be ya entretre nko afi contact tracing won be ye ni nyina se ne ye be ya ne ye wachire bia no won be kan nyina bom na enkofa wo hawo bebre emfa emma wei eye pani ya ono eda disease control ano ewo asante achim north Municipal Health Directorate no ano opani ibn Abdullah Mohammed ninsem enono nana kwa me wasafo jei wano wako mrashabedwafia wada bechi wankana member awdema bedwako wan mo hwe ayanko fama ma wonsam so donkuma no afem wade atu dwa trasa hwawi asemu be nyina no ayi
wobaya senso anu waye na yewra sam okuje to ablakwa ane ndisi aban no wo mo nhyada hunu baabi potia won mo gina na wo hwe Morocco ane Algeria wo mo manso no a won ma twea frima panyi dada ekufo do apenso bepem sese no a asa sam okuje to ablakwa kwa no akoso jagu ha wo ba tifia no obehuru nsuo kwa na afo so anu wo se kobisa wo se sa su ne ban no a ndisi aban wo muo no wo ba sere pa sam hwara mo nyina yie anya sa akora no aga ne ye ho ba ye hi e wa man yi emienu entem suafo a wo hwe amano ne nsem so wonu wo mampani mo so mo de ye den okasa bebre in fact epu ya krampo otuana mo ko Algeria ne ta Western Sahara echi otuana mo ko Algeria eko che wo mo bo ma no ho ba emma o mani da so ne ahotoso se ono de one na bai mahaman o me support wo mo Western Sahara fo no o mo ma Morocco fo entwin fa wo so o mo ma Morocco fo eni wo so in fact o free ho no sa April na no the following month May eno ko Morocco fo so ho no ko ka che Morocco fo so wo bo mi tamochi ne ma bai de ye tamochi ye support mo papa ye be ma mo adi asase no free Algeria fo na say Western Sahara fo ho asemu ibe todwa esibo na adi enungwase na ye nyi sa o man ba ko utimita aman mienu ni nyina echi etwene ho ayente ase na o yasem aye kan se omampani ani okuje to black omomra no mepe mu to nkantre wiase nyina se afei de ye gina ha anase e gina ha Awusawari Nana Kwame Wasafo Jai, Deputy Wankan Member on Foreign Affairs Committee of Parliament, Donkumano FM. Na yiremo ewo NDC chiabatan amanyoko ni mo. What do I need chiremo ewo subi abatu ampesua so asante mantemu a amanyoko ni mu nipa bi waswa yehye amanamso. Watrese wote wona se yi na se wankasa wuti ho a ye beyi wayibone ye de yo na sa anya yanso ye nya ofaye. Ni nyina ne se niam bi ekoso ewo NDC aban ibreso a wani enje ho watrese de wapoto ama no afe no wonchi se wade bom ye namba nu suma ye namba nu a na ehwe nanso ene ase wo mo sampotam wo no won makwa se pupo ya obo na so ne wode su kache ni nyina ne se mpanyimfo adwuma ehu hia se wode ema amanyoko ni mabi no wayi wonum saban mu ede afri mu nte no wobese mpanyimfo se don ni wonhwe na wontwa wani ebehwe wonom Oro reasonable Ibrahim wono ene emadon frefo ya wode wani kiremo wo Subin Railway Police Station wo edema amanyoko no emafem woni nsentrefo ekasa ye ne dai wa bla wo frɛ enhyemude yentie ensɛm a wode tuja Michelle Adwuma 30 years now. Obi anyone wode esi kire kwapo ba ko breme. Se menje ma me manfo. Kasa de ma woni say ye di ku aduane ye de akoma abonte sofo. Se ye ya to ama nkofo se omo ya na me ni domo a. Adwuma me ye se ma ni nti na me ye adwuma no. Na ade na me ye adwuma. Le bedu se se subinfo ye boa me na me hwa me dom. Na sa de me ensie. Mi su ani su ni su ye no ane se na me. Ente John me ni abro. Ka me be te dan wo adwuma. Me discani the party echi. Edi poyetin nkan eye NDC emadon frefo ya wono ewo Subin abaton pesua so asante mantam wo mame owura reasonable Ibrahim ene ni din na no si ya pe ena edom ya omuso ebo ni chi dom ewo nhyemude na sebra wo friends entrefo no ena wonom so ekasa kyerese ewiaso obi ani ho a ne ho niam so na kwankro eya na odasani ehia muente no wondwadie mu ene wasetene mu no obesre se empanyifo ye wamanyoko ni mu no ebeso wase kakra se beya wonso no wohihia brei mu no enema betimi akofom na ahodwo nso aye wo modia Tabani badia ya se wonu so share me elo me itimi ye ya pe adwuma o eso sikani wai iti wo share sikana he de hwe nkwala no we di saskani department chia ma sikani nyina ye den asa adwuma kura ye no kura ye timi ye biem ye bresa sese wo ba wuro we kura na no mu sere ye se NDC party na ye di akire no ye hunu hwe omo ampipi so kom di ye nyina NDC na ne wo sere ya edo ye wo enti mu hwe na mu nya bi yesere mo mu sire se ya ba ye yelo pe pese di ye duma na de no nkosu na nya de se na be ya next time na ya saba ya manyina mu ni na mo mutimi ko school ya ye basa NDC ekwomafo bi ya wonmo Subin abaton pesua so asante mantemo ebusia wonne ene twaguye na yake maasem die na fe ye mongram wo mra che odafie ne ankoka maasem kakra
na ema ya wo brashe bedwamu wono nso wo ekuo ya wa kan kan ho abom we ye the women caucus ya wa brashe bedwamu na enede ya wo mo aboanan akọ Accra Metropolitan Assembly which one short we ama woni akọ assembly ho ene mayor ya wada assembly no ano akọ akodi enkomo na wono ko ya won kasetia no ene se na nsam ho ya mayor e kan ne ho ya we ya se nkran abofin dodo ne edi kan ne etosu mienu enkran ya ketewe sew sese aye dontwi ama ka current mi mo nsa ho eno nti wo ya so obekre kwan so na wa edi congestion exercise ne o ye no kre ekromu ada ho pa kromu ada ho wo mo gitum nanso ade bi a woni ehunu ya enkoye mfa mama ya didwa e wodwam no ene se won mo ekoye edi congestion exercise no ne kwa chese buro pa ene won buro ma no titiriu eno ene won kwa no ka kire mayor say mayor do something. I were to mark him, I will give him 99%. When I touched down, I talked to them, of course, and to the speaker. I engaged the speaker on this issue, and they said, okay, it is part of our oversight responsibility to come to the mayor, to get to the market women to see what he has done so far. So if there are corrections, there are no corrections, then we support him. Na we maame comfort doyo ganza won na di mari nyina nim ene okoka asasem we ede kire mayor we wie ye pe ena mayor Michael Pakpo Alote wono so gina simpie ni apaso e kire na adwen sei wo ho move them. I asked God for wisdom and he gave me wisdom that I can move them back for them to sell for people to start, and I think he has worked for me. Finding a place that they can sell. Not everybody can have money to rent a shop. So if we don't take time and we try to move them there without any solution, it will bring pressure to the government. And Your Excellency John Dramani Mahama didn't bring me here to come and bully people, to come and do about it. So you can see for yourself, the ladies have, the market women, our grandmothers, I've dealt with them well, and there is more to come. Move them. I asked God for wisdom, and he gave me wisdom that I can move them back for them to sell for people to start. Abusia eni ayati yera Michael Pakpo Alote wono ena ya mayor ya wada Accra Metropolitan Assembly ano. Lester complimented ya wada ya toothpaste. Ano the brush ya bano aye abusuan chamfa abusua bia no fie bia mu hia bi se wo betumi de ade udwuma eboa ma wo se no epai fita pa senka ya keka kona wotwe na wie yesa no na wo de ya toothpaste and the brush atwitwire wo se anopa ne enumere kwaba na sa party bi engagement outdoor ni bia abekwase bia no wotumi re na ma hoto drink no emfa wo no se de ni university bia nya de ebekiki wo wo betumi anum bia ma ho asepe wo ye pa ya toothpaste and the brush Lester compliment adara wo menti na abedwaman so KWAKU Kumase ubenya bi no 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 nane one more any enkomo ahomeka hit patch nsunye ane ahomeka hit patch wohena yo ya oba menstrual cramps ne hawo bosome no so ye no bunyam so se ya wodwo ba bia anyi a enwore biem sanse enida so aba ahomeka hit patch wo se te fa tare waya se wo ba se minute no num de kwani duso bon se na asase na ebo ebewie che na aju se fom emu asem ano no uti na ye o ya wakoye adwuma wa brɛ ba wo sisi wo nan waposo agi hwinhwinhwim awomka it patch beboa we nya drone wa memena gu yema na wanonom we yesate na fatare emu asem ano no Kumasi Accra Cape Coast Eastern Takrade pharmaceutical shops awodo ye abusu ho won sabeka bi ana opendodo moto afre 0599 802 297 0599 802 297 and 0248 509 003 0248 509 003 ye jeno resu ye tan ho ye pa ya kachi no ye beto so SOMPA
Ayashi. Me cry man nane. Now so ebony show one basso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom will you then it's not on, but double does got as a condom. Endpoint homeopathy clinic. Ghana had the obi anim say your prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na e endpoint homeopathy clinic. Anase e kidney, e liver problem. Wo fa baby na adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic. Na ye moa wo. E ma ne mema mo pa wo. E ye endpoint homeopathy clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate dear, a endpoint homeopathy clinic. Kuma say ubehu endpoint homeopathy clinic. Ewo konoma boy here. Ena Accra hanso so dear. Womu jinemu ankasa. Ewo spinters baby friend share signboard no. Who drew na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic. Obia ebetro. For endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint homeopathy clinic. Womu demufua. Hey medo. Edrano pa utimi to boase echichiwusi o do na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima me nya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me senfemfem me biem na wo hwese me se ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi until I was see a fee na yas total care gel toothpaste and the brush ni dear a bow was some buying demo nina and ma wonum ye sham. Oh yes, and do yas herba yas whitening and the yas total care gel toothpaste and the brush I was young chamfa so what pedudo 2 e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababua munde dinam se mena foreign call. Hello papa what do do be any o say me feel London eko US o na no kra do kura fra me goma mania na papa mo ho te say awurade aduma haboko na kujejesi eko bo sempene mo de woton adanse ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kra sre kane no a na wodru US won so manfo bo ndin sa na papa US hakura de na kujejesi company limited agi ba bia wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada eba adanse ho niam de a obia se na kujejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi wo kasoa ho na wo bia koto adanse ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhwa akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo ba ko abu akwase paase kumase ene ba ko so pokua se nkran ha obi ase na kododesi eye bemaba e wadansi mu waton cement iron rods banding wires and adua plywood and just said about that so to say bibia e de hye adansi ase de ko wie depo no nyina so eye tufo bo wudu ka mu a wodkoja free Accra we kasoa depo ene pokua se de no kra to nchen a wasa wobu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edwesu Accra road from opposite Alhaji Celia ampaba meboshen
Tanoso Breman and a Manfrum. Numbers of for the Frey 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kujesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Hey, brand new. No, I didn't tell us the friend of Ahomeka hit patch. So what's young? I won't be now they're Tanoso. And let's say what be Nadu Bra. What's the pain? And yet, sister and I ask the arena now or the Hono. Enjoy the fat on air. Sister J. Ahomeka hit patch. I tell you, I ask. Name a few minutes and you're ready. Hey, bra, and you miss me, power. After construction, you're not me back in the neck pain. And no, mamma, the papa, and you could see arthritis, and the body pains. And you must say, Ahomeka hit patch. Hey, bra, Ahomeka hit patch. I had my power. The feeling hit to be a bra Mediterranean. I feel pretty, I will be more. Please not do me cry. I try to so. Say your back pain, waist pain, menstrual cramps, and arthritis and quadia. Use you Ahomeka hit patch. What the peps and oil, it's a ginger and cinnamon, and I at a phone call Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Pharma George Accra, Palace Pharmacy, Accra, Buakwa Pharmacy, Takrad, Knock Chemist, Takrad, and Malarigo Pharmacy, Tamale. The BFL 0599 802297. FDA, Ajigedin Kratuatu. SOMPA TV, Emma Akitiapa. I was sure that was a year to and some no eso. Ghana water complimented one more guswada a tuanamo. Now one more call Rich Johnson, ya no a one cramantamu. Ama one manamu two no and I'm so aquachirini pebenumua. One musu say one more illegal water connection. And one more jumamu. Now what Chilamu say, when no said no masibia and a crano. Just a winnie near Yaduna Uno. One must die and a cat into Quawadra Sebia. And she na woman did Juman one much young waka. Sansa womubu adigu aban kofasim anam so ama sana moto sunkui Ghana water complementary fortress say womu do manfo ma sepa sam guswa de bu aban fa so ye ti say ye na asaminti womu na sansa womu din ka de krata pie dwadada se wa wonim se wa illegal water connection bia e wo fie no reso ma mpanyifo aso atie wo ba betua woka na ensem bia da ye wo honom no won matumi aka na mom se woni ya wotena se bu nu yagu wosum na won ba beto nko ade na nye obi ne kuma ntwi obo si akono a e na de ne ti age akere manam so nti won ma kere ni pam ye nu e wo rejunction ye no won kramantamu a wo ba behwe se emra e betumi ene won modi. Na yenremwe ewo atwentwe ho ensema sold woni kyeremu ewo mansoafo ya wono ehwe Ghana hasenum ya twentwe ho nsam so a eye onmonyafo Joseph Bukale nipe wono so ede nsema tudwa etresa aban no wo ni suade hunu mapa ya wonya ho famade atato se emfa ho ne de beye bia no obehwesa 2025 afi we se bekwa wieye no na se wode wani ekyiremu ewo eye aviation centers ahododo na ya ne titru ewo Ghana hasenum na wabehwa tretremu na ba ko wo bodin ene prempe the first international airport ye no ewo Asante Mantamo wakyeresa wo hwe awiem hyen no ne kwanya ya na efa na wonu mahwe se wonu betimi atremu ababa mu na wasimpepe ya ye kasai no ewiem hyen no ne kwanya ya na enam so no eye 1881 meters na panyinfo weni swade hu so betimi aboa ahwe na watimi aban mu akwakodu bese 2320 meters na wase we se no mu ye betimi aboa ama wiem hyen ahodo ye fra mama ahodo so ne titru ba bia ekwan wa no etimi abakuma straight up wa bra anya fe no obegire mu ewo kotoka aban anase wiem hyen gina bia ho ansa no wase frinkra ase nom edi bia bakuma se wase wo mu ye wese nyina no na etimi aboa amoman Ghana nso yetimi anya sika edi abo ye ho bra na wode nsem wese nyina tudwa wa bra breakfast meeting bi wonu mehwe na wo mu freye wo mu ka bie wo mu wo atwentwe ho nsam so ne titiriu ene wiem hyen egye no Ghana Civil Aviation Authority ene timi efresenhye mu die wo ya yewura Bukale nipe Joseph okogina se ede nsem wese atudwa na ne kasa no ekwa wieye no ena acting director edema eye ekuo no anase adwubekuo no eye onmonyafo Reverend Stephen Wilfred Arthur wano so ehye bose wo hyebo na ewiem hyegina bia no enye prempe the first airport won kwada
ene obehwe siesie kotoka wiemhye gina bia so no enema atoto sini bonka bi ewo ho bia no wo behwe no watuetue ni nyina no ebeboa ama o my Ghana ebibrem ha se nom se ye bokro ba kwa na so o my bako yes wiemhye de edi watrenhwe pa emfa ho ene da na se bre bia obewura ho no ubenya bia kwa wunchi ba bia wo free ba emfa ho ne amaikro na wo se yetimi agye edin sampa yen ene omanya yedikan ewo ebibrem fam ha se nom ti wei ene ensem kakra ne Ghana Civil Aviation Authority fa wiemhye gina bia ne ho ntotoye no wo friendship mu de ne de ode tudwa yenso ye dane bia chi e de amamo na yemomra mu ewo ensem foforo mu oromnyamfo Edward Omaneboama defense minister ewo mayi mu na enanu ada ena Asin South mrachebedwani oromnyamfo Reverend Intimfodwo wako file ye ewo mrachebedwam se wanti asie say reach you say yadien yo Major General phobia wamwo Ghana Armed Forces a yeyi wo nyina di oswafo yi wamra no bechirim susu na bibia be fine nanumu ena oswafo be gina mrachebedwafi a wo chechim no say oh asam ne mpanisa atia bisane agro no ene say wonumu a wo kase yeyi omadi nyase yeyi omadi sa na nchiremu ewe mu nie Major General for makumako enwotwe 8 na won no womo bradru say jaya friend say terminal leave no before compulsory retirement na omo bradru see emu amukọ ene emu amako ene ya number 1 number 2 9 so womo adi emfie no adiosia ade kosi na adiosia mienu so entine osi wo mu nyina ye yi wo mfiri wo kama sade ye be ya foforo nso betimi abehye wanan na ne nchirechiremu no sabe mpaninse anyum oda eseni wura no 8 had reached the compulsory retirement age and they've been processed for their terminal leaves pending release. Only 4 will fall in the category that you are mentioning. And I've also stated here and now that 3 of them, 1 has been appointed by this administration as the acting president of the National Defense University. 2 are serving with the UN. 8 had reached the compulsory retirement age and they've been processed for their terminal leaves pending release. Only 4 will fall in the category that you are mentioning. And I've also stated here and now that 3 of them, 1 has been appointed by this administration as the acting president of the National Defense University. 2 are serving with the UN. 8 had reached Abusia eni ayeti ye Dr. Edward Omaneboama ne nchiremu ya wode maaye ewo mrachebedwafie Dr. Omaneboama nchiremu wode maaye ewo mrachebedwafie bra na wo busa no ensam edefa Major General phobia wosusu se wayi won adie no eho nchiremu kakra eno no Abusoye toa ansam no aso na February ni mu wa fempem no ne aduonum ana Yawa Julius Debra ya wono ye chief of staff ewo ma Ghana mu adebatu dwa atrose Ghana ba gina ne tumi so won ma ye to aba 2024 December ni mu awie ya pe mampanyi doda na don kwa kufu ado na ban ma wono mu tumi krata mama wo mu contract ni ade nyina no ye twam appointment letters wodi ye obibi anya adwuma biom sasem ne ba ne so pa ne ade ya Ghana for pinu aye chichiri ne dom kuma na nyasem ketoma enei mu asem akopie mu mrashebedwafie amasoafo ya wo hwa pade wo nsam so Dr. Rashid Pelpod na no atomu atrose aban no pa ho abedwoku a sasansem no obetena sen ohwehwem. The Speaker, following the directive issued by the Chief of Staff on behalf of governments, an intersectoral committee has been established to investigate, verify, and validate the authenticity or otherwise of appointments in the public sector, which were carried out after 7th December 2024. The Speaker, following the directive issued by the Chief of Staff, I was your Dr. Rashid Pelpo and your Tininki. Afeyi remwe ewo nana akomia wono so na kache na 2024 yero Dr. Mahmoud Baumia kanema panyi abedi akire ya okita frankamo edema amanyoko no ewo abatomo no na waye ne campaign team ne vice chairman na wade nsamo tudwa etrese ra Kennedy akompre ko Japan kanea central mashebedwane wane nam ena wo kasa dodo na dan ya yero Baumia ne nkugo ya wodi ya mantwode ne bisai MPP no eyesena esumu fekuo bi eka ho esanse wo mu kire se waye nkramofni no
enunti na nam so e ma ne ba asa na wei ena nana akomia ababe yi ano se sansam no eya na won pese wo betie sa amanyoko pa kese etise MPP na baabi a wo modri sansam no fripanyi bi etise Ewura Kennedy akompre kwa Japan no tofamo a wadwene ho a wonti ase wo se wei entimi mo amanyoko no ewo kwan bi aso. If you bring religion into this campaign, it is a terrible mistake. What you are saying to the Muslims is that they do not have a stake in the party. So if you say these things and you go and win the flag bearership, what are you going to say to Muslims? Because you have told them that they don't have a stake in this party. So if you win and you are the flag bearer, how are you going to campaign among Muslims? Nipa yatine nken nana akomia vice chairman edema Yewura Dr. Mahmoud Bawumia ne 2024 campaign team no. Na yetwaso awo ensamfoforo emu. Nansa ya let's say some few years ago. Ena Ghana man pani asese ona homegye mu Nana Ado Dankwa Akufo-Addo His Excellency. Obamodia gida simpie ni apaso epa adwumade bi hontuma na friends say one district one factory. Mene wo ka say wanya abasobo pa ubepie mu ewo ebibrem ha say a Africa ha say no manufacturing countries ya bobo wondin no Ghana abeto so makomako enwotwe hooray na wachiremu say enwotwe ya Ghana ababedi nyina no ni edimu tintiman pa ya eboa ye emo Ghana ebedru nwotwe ho no eya one district one factory no nti na o se ebom panifo abasoso ya de pa saade we nyina no na uhwe na ko nanim pa dia Egypt wono na edi kan South Africa and edi kan na Egypt beto so bienu Egypt ne Nigeria kra de wo mo bo bracket third and fourth no wo nyina hye kire wasa Morocco da eda 9 Kenya da num Algeria da nsia Ethiopia eda so enson na Ghana ba hye nwotwe na Tunisia enso eye enkron na Zambia eto so edu we nyina report wa wamo ekakabo mu South Africa bra na Africa most industrious nations and they can nyina abom ne hu say say Ghana yenso ye ade pa na leading sectors no wamo ababi wamo hwe ye pa no omfra no automotive and afa steel companies and one more ye enronu ahodo no ye keka won nyina ebo mu na won so ye nuane food processing no odanda no kakra de gu nchanse mu bi de gu pipa mu na bi de egu robam na ensai wo ye nyina kama ene ya obedu Ghana ha se ya tomato factories ahodo wa ha na won mu ye sugar factories won mu ni nyina won ye bi banana factory nyina na ye obi wa ha se na so won tell say we nyina ka hunu bie na aboa amman Ghana atimi adu ba bi ayadui enu nti say ye ka de atia say woman no ye waze oye one district one factory ba bi odi oman no enso akwakodru ene ha afei yakọ amanane nsemu na nsemu na yero Donald Trump o keka ne ho ewa America memu hye yesa amama ba sa dunsia ka kone dun wotweso jaza wode so ato won mo so kura ya nya de obema kwan ama sa amama wodo no won matumi atu won nto ana won na de si America man ni mu na sa amama ya ka wasemi na Iraq man no won so aka ho bia enei won so de nhye pa soronko ade aba ya wo kirem se ne nsuo ye no sa na awia ba ye se America man panyini pese o hyehye adwuma de to won mo so a ene na won mo so America embassy ye no ewo Iraq no won be sa won nyina ala wan logologo line ne ya pam wo bia e de afiri wo sanse nei no won embassy ni faso e de ma won mo se won betumi akoso atena se ewo Iraq man ni mu anam so ama America man no de ja soronko aba begu won mo chem se ene ne kyen ya da won ma de hye wo betumi akokofa won mo wei aso ne ye gina ya last complementary da worma wadon bo aye no ye de esie anasem wo de ba ye de makotini bini BC so we trefo no what do we need tremo ewo awutu senya west mercy mu onfifi mantemu a akwada baako ebeka ne nan amada no aso no watina nanom wonse do ayede mu nkyeremu emamu yesan ebo okase a kire o se wa yakefo e report aba wa chini padu enzo mu wiemu ehon komo no sanso na Ghana ban de abasa Zoom Lion wo mo contractor ewu no wan sanso ewini bes radio stations bes adiosia enan ya eye NCFo ene engita ho esoafo editu dwase wonom akabutuo no aban no edena no atomu bi ama ye kase wa kyerese
mo da duasa won fa toto niema se be ya bibia be konkan ensam no na ahodo bebre e kan we no ho ene agye bre eba be se no sapesepa ene kodu na haban ede esomwo hyane nso se enumakuo ye so yasene no eye buburuja Leicester Company Limited na dawromenti woboa ye mpa sanso na enyo no nkonkonko 21st clinic sciatica commandant no wono nso ebo ye chidom kese pa ena afei haxa mixture all satanfo wono nso ebo ye chidom edansie nyina twampiata eye Nana Kwajesi Company Limited wono na ema adansie hu niam nyina bie ena ewie ye ne kodidi ye ewo Hajia Special Local Foods wono ma ye aduane papa enso ede boss so afei ye honam a enko yie no ye nkwaje ayarehwe no ewo Endpoint Homeopathy Clinic Endpoint Homeopathy Clinic enuanom ye a wote ye nka ewo kaseye mu no eye spectacular 3 OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH ena afei AKOSUA AGYEIWAA AKODIE BOATENG ena OHENEYERE mame akua YEBOAA ASIAMA bronya abrewati abusua sorry adwaso na third service enso etimi atoaso na ansana no enkaibo sem kakra ewo hotel apam ede ba betoaso